onyankopon otuaka edifira wonto atoaso kosi saa da ohyira so di kosi a wonto atoaso onim ye nananum bia ye bone wofa nyansa kwai ebu obi gini sika agina gude edada obi no me ede ma no wakatua ene nkyinima no twaso aba wabusuanim adesemama mamu nyina chi osonfo made nyina na oyade Kesse na esi okronkota no Okomfo na menemo kasai wo hwɛ me na Kesse TV yedi kan fast dam otwedi ampon so aboy ho ba ye firi musuo ne asam ya da sote ase e ka wotamfo nko na nka ade chi won na nka wansore ne wowu e ka wotamfo nko oda ye na nka wansore e ka wotamfo bi nko na nka sabi wanya abayama ne e ka wotamfo nko na nka wo sra ne wadi e ka wotamfo bi nko na nka waware asai e ka wotamfo bi nko na wadwuma wo ye na nka ni nyina collapse e ka wotamfo bi nko na wanya accident na wawu e ka wotamfo bi nko na wade aware na nka wa anwoda e ka wotamfo bi nko wo sore na nka wa nidi o na nka no ma bo fa chance na mde kosresre e ka wotamfo bi so nko na nka sabe aware a wo koye na wasabe su ABC na nka asrew e ka wotamfo bi nko ene dua yi wo sore ye wo beti ana se o a police for na ebe chi no ne ma na komdi wo mom ne na mom abo asesei aka wotamfo mi nko na nka na dua yi kemfra no panko pem sa de ebe chi na nka wani ne kom kura twa yam no wawu nanso esan se enye de onipa pe ene onyankopon penti no eda otamfo pe bone atia wo no saa da ne yankopon be mo asankwai papa hwe wadwuma na otamfo ka no nko na nka ase no yankopon so apagya adwuma na kosi ba bia ma wo efiri se enye de onipa pe ene na onyankopon pe nya de onipa pe ene na onyankopon ope nene Afutuo kitwa bi hwinhwima de ekosoro ena asemi enya abakosem enya hwe nemom nananum kakasa bi to wose hwinhwima de ekosoro hwinhwima de ekosoro nananum kasa bi oka bia no oka e wasechire na wana bose na dinidin nam na yesifatia efata nkroma uni bibi eyo onyankopon do machede onya no ba bia yesa na Kesse TV yesa na oyade Kesse da bia me se sa ba mi muda mi nya buda oketebo no okotre se din na mom onsa honam ade a onyankopon wado machede anyame de ma wo no obi so no obesua wo boa wo ame no kasai wado machede anyame de chew kwa hwe wadwuma wo obetima ya ade bia se ade keto obetima si na yire obi aso ko ya na wakoye woni ma de kro o talent anyame de ma wo no wadwene no o mamre no e different fasidama nyame wate de nyame aye wo no mo ani nso na da onyame ase na da won samanfo ase na ansa na mebekọ hwinhwima de ekosoro no so Afutuo amede be mo wa ne se ade ayechiri yechi de yempe de sefata mane mfata me ni sofu bi echi eni nipa bi echi enemlem wana kwa bosom so wana so bosom ono bekọ ni de secret no apepa na no obetena se obia woni secret ba bia onam ya be obia woni secret abakosem e de akere wo na ansa na no yemfa asidama onyankopon so aboye ho ban waye afiri musuo ni asem na empanimfo ti hwihwima de ekosoro ene sei ye kana saka salo troka ene na amafo yi obi nti ase hwihwima de ekosoro ene de be ya obi si ene sorosoro ene de yi chese ekwai a wonam so a wodi benya bibie no saa kwai no na be fa so a ebekọ asechire nyina tietia no ekwai a wonam so a wodi beye bibi no saa kwai no a na be fa so a ede bekọ awieye odi apo obo ena blabasem kana sichi kwai ena dada obie eje na japade odi Okomfo sem me ye confess wasi ano fremfrem katrem ayi asichire katrema mfremfrem katrema adada obi agini gold agini sika agini gire firi nsem okuna firi nsem ibibie firi nsem me na sofa sumasi me nyame nipa odi fuoi
Okomshefo ada daubi agini sika ana makase semti in the name of Jesus nyame dini mu hey minua malam odi nyansa kwai ada daubi sem ye malam asomasi abonwem agusi de aye nyankamade ade agye obi agapade afiri ne nsam abra enya nyame kwanso enya no kwale kwanso hwinhwima de ekososoro ni nyina no maka konfo maka sofo maka malam ekwamboni a wonam so gye obi agapade afiri ne nsam hwinhwima de ekososoro ne se esanse wofdi nyansa kwai ne nabraba ne kontompo gye nipa na de afiri ne nsam a o so di awerehwo no na ne kra na etiawo wanhwe ya oma onananom ombe basa obabi be yale yade obayere ni awieye sika no anam na nabraba so gold no anam na nabraba so gye no o de behwe yare ade beto afiri wonsa ya woni na ahoso hwinhwima de ekosorosoro hwinhwima de ekosorosoro no onuane de obedua no eno a na obetwa yenhwe ene de wiase ekoso ena abrantie besi so ka no kono ayeye ka no kono tika kasiem oda hamam oda VW letesim oda linkomu oda nizamu oda ka Chrysler ka yentimi modin ne bo dimu bisa se de ba dwuma na oye oda se wonya sika obekum ni nua odi nua be giska duro odi nua be fa kwambone so o se onya 50 ne yedai onya 80 ne yedai enne de aba wiase o hyiawa odi ka ohwa ahwa na obi no odi ka bo pew wakum pa na okọ na ne sika eba se amanfo so hu no na se trezi no akọche no a na oba abusu anim oba fa yie no ho ka nyina na watua na wayi bibia na odi anya sika minua okumu nua edi anya sika na wunya aye no bisa ho se unim de kwakọ wie wo eskafon pempem adika ba wiase kọ ena omo wayi ya nana ya papa nom ya wofanom ya busuafo nom hwe alaji na ala power otimi toka ba ko dumie no atekrota head man to go ne de ba ko atoro so ena wo wayi wawuko Argentina obinya skasa de ne obewu akọ obinya hode nyina obewu akọ na wo de wontimi fuo ni ntu se omumpa omofa akwampa so nya sika kase no omawu kọ na me amenam kwambone so faaye na meka ho ana na wonfanya adisua de hwinhwima de ekosorosoro ti wukokum nua de giska no enu anu ani na nsa wahwere wo nkwa wotwa wo nkwa na so hwinhwima de ekosorosoro no wonam kwambone so gi obi sika eda woni mu twew na wuwu achi unim onipa wu omu yewu kwakua moche wa asamado a o twen wa oguso odi watemuo ene wa brabo abebo ye nyina obekenka akiro se de okenka graphic ye twiwo chiri ma yamekoni akakado ni bia befo ni kosua so di bia tua wa kewo twama kuru wato owia keteso ese wo kanipa moja gu ya wanu moja ahodo ye twama unu moja ni nyina na magu achi ye twama na no obi frame nana kwakua mochi asem ne de esira wa nka biem na wo ka na ne yem hyehye no adenti na wo nye bone na so usura mochi ye paya fase a prada obi se me kwakua mochi asem na ne yem hyehye no obi se na we de enye no kwa mochi bie no owu hwe ho na ka kire ho odumtufo bi ne nana bi e ka ho abakosam kire no ode atonyom enche bia me bobo kwakua ho mochi ho nyom na me de akire na se o bobla bia no hu se hwinhwima de ekosorosoro utwa obi ubu obi ebu na kache dada obi jini sika ejini gold onipa de arehu awu ne kra na kutiawo ebeka wa de akosi oma na onananom onyankopon otuaka edifira wonto aso kosi saada ohyira so de kosi a wonto aso onim ye nananom bia ye bone wo fa nyansa kwai
ebu obi gini sika agi na gude edada obi no me e de ma no wakatua ene nkyirima no twaso aba wabusua nim ye na no bi so ya de papa enya adoye akoma papa ahofama eye papa edikosi enhyira ye hyira wo no ene abusua ni nyina edide enti me ka asema kyerɛ wo hwinhwima de ekosorosoro de obedua no eno ana abetwa ti me ka asema kyerɛ wo minua woyɛ bibia hwɛ bibi yie na ne da beto bo atosi oframu no ɛda na mpafin besi wo obesi an akɔ asɔre a atemu da no na wakobu aten na de na nanom se de obeyi bia no obenya ho akatua bɔne bi abɛyɛ no obetwa so aba de obedua no eno ana abetwa akatua no yenyina asase so ya na wakotua so kaso wa samado ɛna broni si wu a ɛna akobu akonta na bɔne bi abɛyɛ no sɛ woka mfom so kyerɛ no a wɔyɛ no kwafo ne tiri ni sɛ wɔdom mfom so nyina abɛkyɛ wo na wadu afiri de antie nyina ho saa bible asɛm ka yinti obi di obi ire kora wonsuro obi bu obi akakyɛ wonsuro obi kalabule obi a wonsuro obi dada obi agyira japo obi ajapade a wonsuro fi sɛ onim sɛ wɔyɛ bɔne ɔka ne bɔne kyerɛ nyame de bɛkyɛ no nti na nanom amfa saa nkwase atete ne quotation tantawi antete ye o wɔse de obedua no ɛno ana abetwa na wodua abura a wotwa aburo wodua banche wokɔ afuo mu wodi aburo ne baaye enye obi na de kyɛwo wa antɔ ne kwa mu a na akɔwiae ɛyɛ asɛm sɛ bɛ hwinhwima de ɛkɔsorosoro ti me ka asɛm akyerɛw menua kokua mɔkye ɛwɔ ho ɛtwa nipa mo abudi nyansa kwai na ada akwan so gigi nkrɔfo yere no mo nkrɔfo sika nkrɔfo agapade obi bi ɔwɔ hwɛ wonim asɛm da hɔ ɛde wanimu a ɛde ba ɛda wanimu a ɛsɛ ebewie enyo usuo ebewie oba no nananom umogya asefo a enkofa woyɛ bibia behwe yi o komo a ka bekɔ akɔm papa sɛ woyɛ malamsɛm a ka bɛyɛ malamsɛm papa sɛ wo so wodi sɔfo a enka behwe yi obi de japadea amane nana ompe sunsum nipa bi mo nhyira so ma no omo ho mpaye ma no obefrɛ wa wodi gold no wagye amana bisinia akɔfa fake gold di ama no nyame betua okapa wo bebre wiase pa ebe kan asefo akosi awonto ato aso enyame na me bodua eya aba eya de eda ho na wunimu a bi hyemu kra ahyemu ma de ama wo unya sika nya bibia o de bekɔ hene fa hwinhwima de ekosorosoro ade bia be bia eda ho twɛ wo he ejapade ni ka hodo ni ne ma yiyi nyina eye menkasa sika nyo menkasa ka nyo eye papa minya bia me papa minya bia kwabla kase medem papa nemum mani mre memfa kwayemfa nyame de chami amafa wakuma akokɔ awe midi mi kontomle ne mi kwansusu a ene me nsesa wa pinti bia damie de cheme wire enkasa nya aduane bia ya aduane ni nyina se bekɔ yem se medi aduane ebe ma sumdue na me nkɔbɔ krɔ no me nkɔ dada obi me nkɔbɔ obi kwasea me memani nu obi ade nko ade pinti bia edameye de nananom ne nsamanfo de ama me no na wo se nya aduane bia ne aduane na obi di pizza na obi we nchachira enyepe entu kwa kɔbɔ krɔ no adada obi a hu se kokua moche tia samado otwe wo me nka asem bia me di besia hwɛ yie na kokua moche etia samado otwe wo twan wa samado o de nome de to wo de atwen wo ma no nananom enti so opa japade de mama no nananom na ye krɔ no ade ye na ada ade na so de ma nananom eno ma na se wie no o ma blabo ye basa nyansa be ni wo mu me di besia bedamase nyame nhyira mo onye obi akoma so ade anu nyame nhyira obi awate obi a wo hwɛ me nyame nka obi akoma nya dɔ nya dɔye nya akoma pa nya hofama nya tema nya odɔ mapa fama onua na no ena be mo hunu tete atempo no ena be bo mu anyina kye na wuwu achi no kokwa moche be ka tempa mo oba wiase no oba ye de ho tie kotena onananom nsamampa nkyɛn na no onananom nkonom nkwai papa ne ko franto papa ya enigi a eni wiase da na wiye ye no ebre no so ya de be mo asama do no wasa ba wiase asama ya wo asama obedi de umpe wei na pentokwa ne da se abai emi shiro bia